NIA adwumayefo atuatua ya wonwate nti Asante mantemu no adwuma no de wo mo bai nanso wono mo enye adwuma nti binu a wo mo Asante a wandida kwan sanka wo mo Ghana card won sabe kana nyade se wono mo nyade koso AdomTV etwaso Ewo NIA National Striker ene day efrase ewo matena ye ewo memu nyina ka ho bi ama bepie mu Asante mantem ha nipa dodo na abebo dompem ewo matena nanim ha ebeye wo mo card ebi nso ebesesa wo mo din a ewo so na Adom Kasee ne ade hye bia abebo pie mu ha ebo nkomo eno mo kire mu se wo mo beduru ha ansa no mo tese National Identification Authority for ati etua ne nyina mu no omo de adesade afa Adom Kasee so se penifo mfa nema ngugu ye sede be ya mpenifo besan be firi adwuma ase na watimi enya won card na won ho atimi aha wom me ba be 7 o'clock ba me ba na mu se office na watutumu nya na omo se omo strike anti de wo mu no but the dia ti ai free ai atimi adura 7 am and power ya ba ya o mai say no mama ne mai basa because enena ye jawa Monday o sanke ti adwuma ene ye jawa ya set time ni ase ba be the buyer or chance intimi mbabi because almost strike nti higher pa higher ya ka champion for so munya no quick because Ghana card no kwa adwuma bia is no ani hia okwa bia transaction bia no ani use nti nyoma say ni sen komo strike rather because o sen ka da bia omu ginam na omu ye mae na kwa ye say dia no omu disturb nipa eni ye sorry ya na chese se be ye Ghana card nti me be na be Ghana card amano. Oh, me ba ha be mfa say na watam ni. Na watam. Na ye ba di omo kan so mo ko strike. Enim di enti omo ko strike. Na me Ghana card for taba nti me be verify na chi a emba nti na ye ba be ye ba so omo si omo akọ strike nti my Asante. Ni nyina mu no Adom Kasee ene empanifo a eda NIA ne fa Asante mantem hia ekasa na mo kyemu se wo mu nim brepoti a wo mo ede atuate no ebeba awieye amansan chia me kwadwo bi mreku amanebo Asante mantem